yɛka Asanteman Council yɛnka regional sem yɛse Asanteman Council yɛwɔ tisi a yɛka sɛ yɛwɔ 16 regions na wɔ man mu meboa 16 regions yɛnwuram na DJ Simple de beto so nhu sɛ aman hina mu no ɛkabom ɛyɛ Asanteman mayintio na afedia enra yedi kanka wa ha sɛ 16 regions regions makomako dunsia wɔ man ni mu no emu nsia ana sɛbi achiame wa man hene wom de edi kan no Ashanti region yewo Dwaben Bekwai Kokofu Mampong Adanse Ofenso Ejuso Asokore Beposo Adankreja Aguna Esubua Asamai Kwamai Kumawu Bompata Denyase Tepa Manson Kwanta Kontanase Insuta Sabronom Obugu Eya Asante Achim Esumija Domi Abra Enonso wa Asante Achim Agogo Enonso wa Asante Achim Ofuase Amuafo Jadam Anedwansa Jadam Anedwansa na afedi e kwa ahafo nso a ahafo kotokohene no obi a nche na ade ehwo nyina wo kotokohene free mem ekoyamfo bia yankwanta hwidiem bechem goso akyerensua akrodie Kenya ase number 1 ni Kenya ase number 2 kukuom empasa aso number 1 sankore maaban ni nyina wo santehene afenso bono brekum banda mo ewedumase japekrum sekwa sampa doma suma insoko wenchi drobo wo nyina da ewo santehene ne na se be omo so matu atua Blue Eastern so amanten ofuman enkranza tanoso tiobodom tanobuase abiase basa ni nyina ewo achiame hafenso oti region ewo nso wrawra ewo achiame ana ekọ Eastern region nso a eyepo yefem ho nso dikoman eno nso wa achiame tina afredu a amayi ana nkuro nyina etri ehye sikedwa ase a se bi kotokohene na wo nti yenhwe yenko yachi baabi ene bi mu ekeka nsem se amodomo nhyɛ Asante ase wo hwɛ doma suma drobo wanchi omo nyina wokɔ abakɔsɛmu a ahaya ese nano sunyan mu nyina ano mo free koye ano mo free amekum haya na sunya wo free koye enti mantam dunsia ewo man mu no emunsia achiame amahene ewo a omo ebredru ne efra Asanteman Council omo nyina behiem ewo ha na anu dia mampo ne dwansanya akonya sibiche ewe omo nyina behiem enti we achine bia ne ho biem eye bunu east ho eye ofuma nkranza tano so tiobodom tano boase baasa ne omo nyina se bia chiresu amu ana emre bi na techima ye presse katano so bi nkro ne mfa nhyɛ ne sa ne nyina yewura na ne dia enti sa ne mo we nyina no esua de firim ema wonya se agitum na no ne edi nkomo wɔ ha bra Kwame Nkrumah ye betitim no se kane na Western Asante ne betitim am yaye no ono a Kwame Nkrumah no wi o ka tuato se ya tim de nansu ba bi obi atise bia no ɛhɔ no da soso enti se na ɛyɛ Western Asante nyina kabom na ne ye tim aye na ahafo a ɛno nkyɛ se kodi ahafo no wade ho okodi ahafo no uti ɛsɛ ha da soso wa achine bia ni saa nyoma we mu enti am ya se nimdifo bi o nim di no nim se ename kura me twem se menka ho no aha na fafiri ebre ni nti se kaye kom na kaye wuram aye restoration of the Asante Confederacy 1935 na nanom no mo ho a mo swache Santehene a se dim bi abubo ye doma na mo maka nyina no mo ho bi o mo swaye enti achine bia ni saa nyoma we mu achine bia ni